Ghana Health Service for so de ababeto dwa say what the abasobodi ahihye bi by the Ghana Health Service Excellence Award Scheme ayede mapomudi adwumayefo hospitals chip compound wo memo na wo mo hwe adwumayefo a wo abo homodin pa na won de abasobodi yi so ma wo mo sebeye be hye afoforo nso nkunan na wadwuma wo ye nso wakoso aye ne ye Adom TV etwaso Ghana Health Service Excellence Award Scheme one mo hwe ni mu kwan se apomuden adwumayefo apem oha wotwe ene eduokono miensa 1893 na wode bema wonom abasobodi adwumadie yi abosobe miensa edi nkan ewo afempinu ene edu miensa mu na apomuden adwumayefo a wowo mansini mu no wode wonde no ebehyehyɛ so efioforisuo ekosi ayehummo busumi ni mu na wonom aye mantamu ahodoɔ edi mu na ebobusumi ni mu ene wobɛyɛ kesepa Dr. Pachikuma Buaji eye penyimpa wo Ghana Health Service ano. Ye wono two so we chiefs compound, so we health center, so we district hospital, we first level hospital, we regional hospital. A quite ben away with Juma. Once to submit me award say we are the best regional hospital, but the best chiefs compound the womb. If we are sending by individuals so we Juma be the best nurse. The best disease control, the best way, best health worker. I know your individual level and sana because we are we free or we winning no matter the regional level we compete with all the 16 regions. More Benya award, no so about national level. Dr. Pachikuma Buaji esan ekato aso se abasobodi adwumadie ne botaa nyina ne se wobɛbɔ apomuden adwumayefo abaso sebe yebɛhye wonum nkran ama adwumadene a woyɛ edeji akra enkwa no obetumi aye ne yie nya no nkwan na bebra aye no yegidi se o se yɛhye omon nkran sebe omo yɛ adwumadenden no omo ko bɛhye omo da omo asa adwuma omo yɛ no na bɛma omo so a omukura mo tincha mo nye ne ye no abebo mo be kanya mo ama so aye adwuma ne ye be ye sade afibia na ye nye ne se esoronko a dodo na adwuma ne nyina wo district ne the sub district enti no hwe ne ya mo be 90% o hamo nchiche mo be do kron award ne nyina akọ omo ye adwuma wo ho no wa nso ye adwuma wo the private area so no enso so a special incentive ba obenya sebe ya nso benya award and san abaso